Omienu nyinaa no, they are bent to destroy NPP. Kennedy Agyapong and Bawumia are bent to destroy NPP. Maame nkyerɛ wadeɛ bi. Reforms nko mu nya nka ho asɛm. But wɔn interest to lead the party no supersede the national interest, the party interest. Now, wokɔyɛ campaign, yɛnyɛ nomination, yɛnyɛ hwɛ. How do you campaign? On what structures? And the structures not failing mo. N sɛ ɔmo hyɛ sɛ yɛ campaign kora nsa na wɔnum nyinaa. Yɛ bɛba. So it tells you sɛ omienu pɛ sɛ ɔmo sɛ party na tie. Yɛwura Bawumia, me my advice to him ni sɛ ɔn calm down. Onyame ne si hene. Baabi a wofiri a wo rise ɛbɛduru NPP panyin no, ɛnyɛ agorɔ. Mɛmɛ sɛ party ne nya hɔ. Deɛ ti a meka saa ne sɛ wɔn ka sɛ ɔyɛ kramoni. Sɛ party mpanyinfoɔ wei ɔmo bɛ sɛ party. Oh please, ala koforom ayi ɛdansɛ binom ne adubu ayi ntabi ne yɛ nyina yinyini yɛn nkwa nfa so yɛ party activities, and the guiding principle in the party no ɛyɛ mo constitution. Sɛ mo jump constitution, ɛyɛ nneɛma bebree out of the constitution. NPP asɛm deɛ ɛyɛ susu ha ha wɔ ni. Dabi, sɛ mo sɛ ɛbɛ ya because wo. Ahoɔden foforɔ bi a wɔde aba NPP asɛm ne mi ti ase. Ɛyɛ bia sɛ ɛsɛyɛ na yɛnhwɛ ma ne nsɛe, eti yɛnhwɛ ma ne nsɛe. Suggestions a bi gu ɛ wopa ma mo executives, mo mpanyinfoɔ ne mmɛ ntena ase ne yɛsi yɛ hyehyɛ NPP foforɔ aka. Bɛba kyerɛ ka wasɛm. Eti deɛ yɛka ne sɛ Bawumia, wohwɛ sɛdeɛ wonya 000 over 30 polling stations ɛwɔ wa stronghold. Maama so nya 00. Meba, meba, mepatɔ, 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 mepatɔ. Na wohwɛ wo policies a wode bi ba, wo campaign message na nkɔ yie ne nyinaa sɛ ɔba abɔ woba wo ɛyi wokɔ w'akyi na woto bo ase ma party ne hyehyɛ na wowɔ biribi koraa na aba abɛka. Me koraa na nka wɔ me nkɔntɛsi bi ka mɛtena ase ama abɛtwam akɔ na akyire yi ma ba bi, but ofi sɛ ogyina nkra nim atete nkra ne it won't work. Nneɛma a ne Nana Akufo Addo yɛɛ no, it is too refreshing in the minds of Ghanaians. Woyɛ hwɛ ha ama Nana Addo yɛ deɛ ɔpɛ so ɔyɛ bia against the party and the nation. Wonya mo ka wɔn tum, you were quiet because na mo didi baabi eti mo fi sɛ mo kɔ kasa a deɛ mo die na ɛbɛbɔ mo ɛna ɛde party na akɔhwe amena mu. Eti wo kura deɛ wonyɛ obi a party na ahwe aseɛ paa no, wodi mu ntintiman. You kept quiet for the nefarious activities na ɛkɔɔ so wɔ party no to bring the party down no. Woyɛ din ɛgye wakatua, ɛgye all the privileges ɛka wɔn tom. Today wo sɛ nipa yi mo yiri wo nsu no alantamate kɔ a wɔnkɔ mo nfa ne ho. But let me tell you, wobɛtɔ Alan wɔ party no, Alan Jekofoɔ ɔna Alan advice no ma ne join the NPP. I know for a fact because ɔka sɛ ne PNDC time no na Kofoɔ yɛ deputy minister wɔ ɛyi tí n'o so. Alan ɛde document no kɔ sɛ, "Look, sign portion." Yes, wayɛ nneɛma bebrebe sɛsɛ character no and Alan nneɛma a wɔde yɛ no, ɛho nsunsuansoɔ na ɛsɛ party no spirit bi wɔ hɔ a wɔka no aho wohu ho ano da. Awo yɛ Alan spokesperson ana? Dabi, mi nyɛ Alan spokesperson. Wẹ́n na wo yɛ. Wẹ́n ti mi ni wẹ́n nyɛ adwuma mama Nana Ado abɛsɛ party no gɔsɔgɔsɔgɔsɔ. Mo da so follow Nana Ado party. Ooo, minimu. Wɔbɛtwitwa ne sɛ yaa ɛbi bi wɔn hwɛ nyinaa sɛ odi ka aka ne ho because wɔn nyɛ ho mo na wɔde aba wakɔfa aba. Nti wo deɛ. Sɛ mo follow due process ɛna mo toto mo nneɛma ɛna ɛkɔ yie a, yɛn nyinaa obi ani asɛm ka. But at the end of the day, bugabuga na na Akufo Addo yi so no, ɛno ana bɛwura Bawumia mu a ɔpɛ so oyi so. But maame nka nkyerɛ mo, Bawumia only back, Kennedy only back sɛ party no yɛpɛ sɛ wɔyɛ akɔnɔ kɔ a, saa ne nipa mmienu obiara di anim a ɛmfa good resource ma ɛmfa ntumi nfa wo mmienu mu bia. Mpanimfoɔ a wɔyi wɔn ti nyinaa, obiara sɛ fata. Meda ase. Di party ne saa. Wonyi ne sɛ sɛdeɛ nneɛma kɔ yi no, ɛyɛ ma akɔkɔyɛ sɛ amanyɔfoɔ yɛ sɛ ɛnti yɛ fɛ mo honourable no, mo yɛ honourable people a ɛsɛ sɛ yɛhunu sɛ wo no wodi wo ni nti wonyɛ nti yɛ fɛ no onuonyamfoɔ no onim onyam a wonyɛ nneɛma biribiara kɛkɛ. Nti sɛ wo a woyɛ amanyɔni na woyɛ man na yɛ onuonyamfoɔ, onuonyamfoɔ ɔyɛ man na sɛ nnɛ wakɔfa wei ade ahyɛ ɔmɔtoom kakra, wohu sɛ wei deɛ no a wode asi wɔ wakɔfa wei, wakɔfa wei de aba na wo ɛdɛ saa wo na ɔna abo na wosɛ woyɛ no. na ɛno deɛ wɔ he? Na sɛ ɛyɛ yɛ ma sɛ ɛyɛ sɛ amanyɛsɛm amanyɛsɛm ɛnada politician ka asɛm deɛ ɛbɛtumi ayɛ nada. Ɛgya no ɛgya no sɛ abatoɔ no obiara bɛto baako ba obiara bɛto baako but what I'm saying ni sɛ ɛnyɛ nwanwa tie deɛ mekyɛ no sɛ ebi a ɛnɛ me ne lawyer ne nam the next day me ne Vondi ne nam ɛno yɛ adeɛ a it's normal in our body politic eti mu ma yɛn fa no te sɛ deɛ ehu bi a nso de ma sisima bi bi nu na yɛn sɔ yɛn kɔ ɛdaasi o ɛgya kwabena deɛ wɔn ni sɛ NPP foɔ ɛɛ the two faces wɔn show a yɛ Kennedy ne ɛɛ Bawumia no wɔn nyinaa yɛ over ambitious. And your literature master can sing bi wɔ say when your anticipation is too high, your downfall is great. Ɛne ɔ literature. What I say? Aduma teacher. We are proud. Aduma mi kɔ ama twerɛ book. Obi akɔ school ɛwɔ wiase na ntumi twerɛ book ba. Nti yɛn deɛ mpatɔ fatɔ. Aduma Kwame Nkrumah na establish yɛ. Old school a adakabere mi na ɔmo nkɔ. Mpatɔ nyamutɛ ooo. Papa ɔhɛ cream too much. Eti deɛ yɛ kan sɛ. Obi ka what's my question say? Wosi if your expectation is too. When your anticipation, anticipation. is too high, mm -hmm. your downfall is also great. Yeah. Sɛ ne bɛ gyina so de bisa question na n sɛ o pa kyerɛ sɛ ɛ ehu bi aba ebi a camp bi ɛnu ti no yama hyɛ a mmarahyɛbadwafoɔ sɛ wɔn nkɔ hɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a base ni bɛhu so oh saa camp wei no egyina nan so because mmarahyɛbadwafoɔ tumi akɔ hɔ ehu bi wɔ hɔ. Yes, Dr. Bawumia and Kennedy Agyapong are both desperate to become the flag bearer of the party. Eti deɛ ɔmo yɛ no sɛ MPs nkɔm kɔ bu sɛ ɔmo constituency sɛ me mo na mo de me kɔ mmarahyɛ badwam yɛ party ni wei na aba mo ɛnfa na me gye mo adwene kyerɛ mo ma kyerɛ me direction me MP no me gyina wɔn nan mu nti me nkɔ. They didn't. Etu wɔn abu wɔn constituency n'anim tia ɛna wɔn ankasa interest a override the constituents interest. Eti wɔn yɛ de wɔn pɛ. Other than that no, party no ehia sɛ wɔn kɔ structural reforms, open heart surgery. Ebi wɔn yɛ ne nyinaa yɛ ɛ ɛ ɛ nka ho koraa. Yɛdi nkuguo. Ɛkwan bɛyɛ na yɛfa so yɛdi nkuguo. We need reconciliation. Nkurɔfoɔ na wɔn kɔɛ no, how do we bring them back? Afei wohwɛ NPP constitution a wɔn de kɔ ma electoral commission a wɔn fɔ party a wɔde constitution kɔ. There must be election from a polling station to the flag bearers. Sɛ nɛ yɛba abɛsesa mu a, we need to do constitutional reform first. Ansana. Ansana nneɛma nkurɔfoɔ no mu di akyiri nyinaa te aseɛ sɛ yanom yi delegates pɛ sɛ yɛyi firi wɔn ti no yɛde wei na ɛba sɛ bɛyɛ a sikatua ne mɛtimaka akrimɔ ne nyinaa bɛfiri hɔ. Ɛnu nti na mpanimfoɔ adi sáré sɛ obi afa no adwene mmra ɛkwan bɛyɛ na bɛfa so bɛyi delegates afiri hɔ na deɛ ɛyɛ yɛde ba bɛhyɛ anan a bɛma pɛpɛɛpɛ yɛ ne fan aba party. Nti sɛ ɔmo nyɛ deɛ bɛhyɛ anan ne wie a sɛ wɔn nyinaa gye ato sɛ sɛ ne yɛ kɔ no a na afɔ mo ati kan ato wɔn ano. Nti sɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔmo atu mampa mirika. Ɔ bebrebe because.